share ya mamu nyina mu ache ema mu atena se be efamra Sompa 93.2 Kumase brekwa na woti yenka ewo sunwane Sompa 98.9 ensem no etwafa ewo ho na enne eye kwasiada bosumi duba akone de tosu dum yensa wo trade ampo kropon de waye no edoso bebrenti ebeneza ne wode abedu asedangoto ena ye ka se enka ne din kronkron ensem awodo ya ebumfumpa fa omeyi ni ntwa na ano ena ya pese ne nyina mu ede agu enkrata so amasonefo so ne mu ananopei ohene yire mame akua yeboa asia mame ne nua bema na kwa bra kese yede ya no begu ho ase wede amamu na ensem ne doso de bedi mu atintima ne bi ene se Ghana Kali Bishop Conference o ma ye nhyamude bi nam so ama wonom de ensem bi ato abanyanim na Sam George so ebusa ensem bi efa Ghana marase bedwamu efa ensem a ekoso na Wobisa ya mame esla wusu okufo na eyede ensamwa ekuo bi nso ya wonum nyina eduadua emu waka wo ho abomu wo kyeresa ban no eniema ne eye enuane ahodo ya wo kyeresa wo ton we ede wo how ene bebre adehye Joseph Obin we good president wo kyeresa ade bi wo ho a eye hwehwe ani mu adwuma hwan ne wo ka asem ya kyerɛ ni titre ni demand si amanyoko ya rofo so apofon so ede futu nsem ede akwama NDC etu ahenefo ene esi ahenefo ewa abato yi mu na saa abato ne mu nsensem wo so ebetira mu asante mante kropo kumase aso pani ba ko so atweneti ewo NDC amanyoko na wo ka asem bi kyerɛ NDC amanyoko mpanifo ensemini agoprama so ensem de na no pay ye de eba be so mo ye behwe Ghana Premier League said ne eniama esi kwa ewo mo afa EPL no ye bebo awramo Bundesliga na La Liga Italian Serie A any French League A no ni nyina emu ensem e wo hase nom anope ya so na tie ye obetimi ahwe live e wo Facebook e ya Sompa 93.1 e na Sompa TV Ghana brekro na obetimi ahwe ye biem e wo YouTube Sompa TV ma pes makafo biem e wo hene yire mame akua yeboa asiama e na afei nana kwabra kese afei yenjebra na yemfa ensem no do sopo nyina emfa emremo wabeyi mu den ya ayeden amatemamufo esu no aka ho bi amafuto dodo na ekodema aban no se be ye obefa kwanpa so atoto niama ama empuntuo ne yedie ya eyetemamufo ehwehwe no wonsa betimi aka na enrada mema tidwumadie ekoso ewo Sompa 93.2 Kumase ya wa bra ya bo ma Libya bogat na dwamo na wo chinchim sisi ano ena wo bora president at the Ghana Kali Bishop Conference Most Reverend Matthew Akwasi Jamfi ne nchen ewo ahoma so ena wo bisa ne saso ensama ahodo ya no ekoso wo manimo ya wo manfo nyina ebosu jeti de gu aban so no enyan bia wonom so ye mpanyimfo idie ede ensem ena omu waka na yewura Most Reverend okaye so omu so wo bi kan na mmom mpo no wonom hia mudie bi ya wonom ede ahyehya so no eyade ane nyina da eka ho bi omu bobo adwen no masesu adwen kwa pa obefa so na watimi atoato adwen de akwakwa ma aban sebe ya wono so ne niema bi a wo ye no wo betimi ede asisi akwan mu ye na futuo ya wode ma aban enyina ne se wohwe na wonso so niema mu sebe ye ne wo memu ya den amagana fododo na eso no wo betimi ateso ede amaye na wose ensu ede baako ya ode ma aban no eni se eye akwanya ahodo ya wode ama ne mpanyimfo ya na boafo ne bi no wonhwe se dwumadie potia wode ahya wonsa no wonum bedi no munya se convoy ba kasi bebrebe ni ato aso pepe na je se yesum nkofo agu nche no wose ne nyina eye ka bose ye jaisa ne ma no na ye de ahya ye mpuntuo mu nsemu a ebetimi aboa amo hawi yetimi eto ase Most Reverend ne nsama ahodo bi ya wode tu dwa eni ya nkale poti se won show leadership na mom eniema bi wo ho a ye bo boss se oya o samre ya Ghana obia nimsa ho kira bai won hwe sande manana won kura no ebema amanfo nyina hu se wone naban wo mo ho kire na aban wo mo so efedi na wo mo nya nyina manen amanfo so ye kaka na ye kire no ebi ni se aban apanfo a wayi wo mo edinu wo focus mo kan se ministers gidi se wo doso ento ya Canada na ye nyina ni se ne ya o ye na dwuma ni padodo a odo wo mo beye na se sie baby ye duri ye hu se ni padodo no ni nyina nso esikasem enti baby amana duri se sie ni entumi mfa ka ni padodo ni nyina enti obo na ye nka nkire amanfo bi se wo mo emmo
for the one say any Panamanka or more or do a year human pie and no chile much then it is waka buying on that tonight and no more year a human. You also say idea would be so man panini and answer a fine penny air cobedia. Casa Udua, a dinner chida, war air corona, a dozen good. Enti, a man for Hunukrana, Bino Becca, and now I hope you buy a air tree, I'm a penny, and now back penny we walk back. I say, can't do saying or day, but even after true and go, can't see a toy. And in the 90s, a man for who's not catching a money more than to be a man for the an idea that Thomas. Enti, a idea about what you say, said they will be a business, a banner, so you can put I hope they are the Nanko chat, Sarkas. Ya ni or what you know, between a class of Parma, a Kanya, or the year Jumana, a Yankasa Kadian. No more, it is a dozen, I won't be found. Ebusia for Penya yet saying can would when it tremo our Ghana College Bishop Conference one no NA President Etia one most Reverend Matthew Akwesi Jemfi and yet saying can Mame Esla Wusu Akufo no ya swap for our share in Kitahudi na fe so amane bohun samso na wode nsambi atudwa ebrebi atwam ni nyina no eye kwane ye befa so ene obi di bone ane atimi ahwesa asomese na so obenten ya wodi bone no aha na ofiri ne science ye peno ayere no dankana ya na chase ye fa atire ha na ye hia na jansen so na chase ya bona bomu ayere no pa adakoma aprosifo na no aka ho bi ama Sam Jata George ningo prampram mara se betwane obusa asem betre se no market ahodo na wo Ghana ha se no a kamia kwa ye se obo se asomese na so obenten wo hata de kakra kam no gina honom ade ya meton sem we nyina na yade a hadwen na omohwe ne ma bi ye efri se ya hwe ne ma bi ye ne yankeka ne ma bi amum ono no heda hu ne ma bi ye o ento wasem bi sama me Esla Osu Akufo. We cannot sit aloof and watch the minister misbehave because what she's doing is tantamount to misbehavior. And if the president, in this difficult moment and in this difficult times we find ourselves in the country and national security, are going to sit down and watch the minister continue this misbehavior, it is up to the government because then the repercussions, the national security implications would shock the government. And I'm not feeding this fact from them, that the outrage and the response to such misbehavior will be graver than this government can ever imagine. Because people are having a torrid time at this point in time. And you want to take away their SIM cards. Look, the minister herself, in her haste to score political points, has exposed the failure of her policy implementation. The minister is on record to have said that people have registered more than 10 SIM cards with one Ghana card. Is that not admission of failure? In her last but one public release, she admitted and was now warning people to go and register those SIM cards. This is how intelligent and smart the minister's implementation is. That you want to set a limit of 10 SIM cards to a Ghana card, yet your platform that you put out could not detect that a Ghana card is registering more than 10. And people have registered 15, 20. She's also now admitted that this registration process we were told will solve SIM fraud, which I have been on record to say is not. SIM registration does not fix SIM fraud. That is a fallacy of fact that the ministry is pushing. SIM registration does not stop SIM fraud. She's admitted that as we speak today, there are SIM cards that have been registered out of the 21 million that have completed stage 1 and stage 2. Some of those SIM cards have been registered by other people's Ghana card fictitious, and that as we speak today, there are pre-registered SIM cards registered with Ghana card on the market. So what is the Ningo pram amra se betwane Sam Jata George ana yetenenkan Ebusia na sey da na sey ya wonum hwe enuane ani kuaye ho ensem so Dr. Free Yokoto etua wo ma no de betu dwasa na sey adwadefo ma bi ebuga na fo fa so no te no wonum epie adwakoma bi e waso ye obi a wo pene ma bi ato eti sey enuane de obowura wa ya de obenya bi ato wa abofo mu na ensem we sey akofa nchi wa hwe bebre de abrakuafo ya wonum nyina ede o ma no otom bi na foforo kra ne de aba eye yewura yawo edu Jamfi edu Poku wano eye
ye titrani edema competitive African rice platform Ghana chapter no what the atuja says ade na aban na ye no enya ade a ebegyina ne nyina no ni nkyerɛ mo wode ma no ene se nan sai ensuo ne totonte no enuana pa de ebu ewo mayi mu na ebeye kakra epe ne besie no aban no obegye kwankro obefa niema ya wase wo kwa akoton wase ye ho amatemamfo etimi aba betobi wase niema hodo ya akuafo ndi dwuma no ne bo ne kwosoro aban no wohwe na wontete niema so sebe ya eboche wa ya akuafo ne bi ene adwadefo man de ado tututu nuane so no ebetimi aba fam nya se bia okobi adwa na ye nyina ni tu ase ne enso toto body ebu oseme kwa akofa body ade abego epesi a ena obekire ye. I see this operation as a surgical operation. And the key word here is pilot. So to me, it is a pilot program. I don't see a sustainability in the long run. The reason is that we are a one season farm. And so you cannot take the harvest that comes in October, November and sell it in June, July. It's not possible because it all gets spoiled. And so we should be looking at the situation where we can preserve what we have harvested and bring it out as the months go by. This is the harvesting season, so you see a lot of food in the market. Within 6 weeks, maximum 2 months, it's all gone, totally gone. And they're back to square one. This is the problem we have been facing perennial. And so this, to me, is a surgical operation, and it's marks of desperation a little. The minister wants us to know that this problem is created by the middle link. Just 3 months ago, I was bringing in 50 tons of rice by articulator load at 14,000 cedis, Tamale to Tema. Today, I'm paying 60,000 cedis. So you see, it has quadrupled. And this adds to the cost of the food product for the consumer. And so if we make it seem as if it is the aggregators and the middlemen who are doing this and the market women, then we are not being truthful. The whole thing is that it is a merry-go-round situation. It is a merry-go-round situation. I will tell you that I have invested in farmers, some very prominent who have been even cabinet ministers. And now they are pricing their rice according to the dollar value. Correct. What I paid last Monday is smooth. Today, I have to renegotiate the price. This is what is happening. It starts right from the government to the consumer at Abushman. Ebusia opanyi ya yetina no disemi ni din edi oroya edupoku ye titrani edema competitive African rice platform Ghana chapter no eno ocha sa ban de wo ye ne de enya ade ebegyina wonhwe entete ne masome akuafo wonim enso entimi ntete wonum nuane so anopa no nsia breme kase Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ye nyina ne aka bomu a ye de ensam no ebre wona ye kwaku adwuma ho ensam Say omanfo be kai na wo mo ahye nso a ansa ne ye beduru kwasia dai ne yedi kan akire mu de akire wo se osoafo a wo hweku adwuma ho nsam so Dr. Owusu Afiri Yakoto na no ada obodwakuma bi ewo atena ye hweku adwuma ho nsam so anim ho ewo enkran mantam no mu ne nyina kire se hwan na sinuane bo ayede mo mehwe nuane na abusu sei tam tana ne be se atwon wancha abusu sei chia enagu ha no ne enko ha bode entiante bi na gu anim ho a moton ya wamasa toma ba mu mpanifo na wani ho no aka ho bi ama owura Joseph Opin ono na ye guta president was ewura tenyankopon Ghana Afiri Yakoto akopre yente na semwe. What we are doing and the narrative that goes with it, it suggests that we are inciting the public against it, that we are profiteering. But that is not the case. We are not ashamed that we are adding money and service, and then we are the distributive arm to this farming produce. And then we add profit. And then we have challenges that is also associated with it. Sometimes these goods going back, can they sustain it? Why are they not adding products like tomatoes that will go with? Because when you buy these goods and it goes with, you have to also calculate and add it to your costing. And we've done this, and they don't even know the structures of this market. The market, if you comb it well, we have a market that are very cheap, and that people go from other geographical areas to go and buy from this market, also to another geographical area, and they add value. And so all these processes have some cost. But it's not that we are profiteering. Not at all. We provide a great service to the nation. But let's ask ourselves, is this the way to go?
I'm even surprised that we are doing this because you have been there before. You remember food distribution of all food distribution, but be able to sustain it. Because this one, they are doing the pilot and they will make everything to convince authorities that it can work. And then the corruption and all that stuff is. You are not adding profit to what you are doing. You are subsidizing. You have all the logistics to procure the goods at a subsidized rate, and then you are trying to compare your pricing with the trader who have these challenges of sometimes traveling about 4 different cars, going with about 4 different cars to the destination. Bring these goods, some of them, if they have accidents on the road, some of the goods will perish and all that. And then you, with all these logistics, you are comparing yourself to them. Is it even the way to go? Are they going to sustain it? The only way to sustain it is to add value. That's it. You have to add value to this farm product and then make sure we turn them to powder, we don't them to have very good, can them, we turn them to chips and all that. Put them in the sauce. Abusia ene ya etwagu ye Dr. Joseph Opey we Guta president. Every nanu fiada ena NDC chinebata amanyoko no mode mantama batu ahihya so ni nyina ne se wo ya kendifo betimi aboa wonom ama fimpi mienu ne aduonu na abato betimi ede enkunim wom na enrada ebi ekoso na wode wani kirema won fimfi mantam a wanom dia no ekoso e wo University of Education Winneba campus wo na eno enenam so titena ne dima amanyoko no yewra ofosu ampofo de ni kire wo ekohwe se de adwumadie no esi ekro wakoye no eno na esi ahene ne etu ahenefo no di ahia na wo kasa no ena wode to dwasa wo to abayi wo bi a wonyi wo bi a wonsi yo no ye ahofama ede ma amanyoko na timi aboa wakonkoden ede apretu media ma amanyoko no e wa bato ye no ede yanimui na ne nyina mu no wode ne kasa ebewie ye no ena wo kire se eniema ekoso no eye ni jefisa wo hye adwumade na se no wonte basabasa ye bia wo munte no wei ene afutuo ya wode koma etu ahene ene esi ahenefo. To compare the party as in 2016 when we lost 53 seats in parliament and lost by 1 million votes. Now here the party currently, the NDC has now become the most attractive party in the country. And the party of choice, the NDC is the party of choice. Let us do it so that we can maintain the attraction of the party, bring more people into the party and win the election in 2024. But you are not doing it. My man said, today I can confidently report to say all the 40,000 plus police stations and other branches in our country have able leaders or we are executives in all the police stations. You free one about the constituency elections. And then younger constituency executives as well. And no matter party and now at the beginning of regional elections, and then we finish with the regional elections. Now, the TV the structure of the party, the foundation is the branches. Today, the foundation is strong. The foundation is anchored on a solid rock. By putting the constituency on it and putting the region on it, I can say, you're being roof over there, ever catastrophic structure. That roof, and I ever call National Congress. 17th December, they could determine new national executives for the party. Then the party would have been complete, the superstructure would have been firm, the foundation would have been solid, and the party will move forward to 2024 and win the election. This election, we want to win the election so convincingly, sir. They of course Supreme Court to get Gobi Sobi said, Okodi has a money. And now I am a Gino. Ms. Rama, what should guide us to say, let us vote for competent hands. Let us vote for people who can handle this party and move the party forward. Dram treni di makata manso amanyoko no yewra ofoso ampofo no disem na ode tu dwan no ayada ne bia chidi ama nanu achi na efimpi no ene aduonu mu frankatuni abede echre de ma yewra John Dramani Mahama professor Jena na opoku ajeman wano so eka kakra echre delegate no na watch say wonu momoden enyi wonu mo betimi akonkoden ede age party na si wo se be ya abambone ye ne na adodan kwa akufo do ne na bede echre bawomia wanum ede bu obeyi no wanum betimi age tumi ne de free wo mosem wo fimpi mienu ne aduonu nan abato ni mu nyimbe yenso
yɛbɛyɛ nso yɛayɛ ma yie na ɔbandamia na aka nsi no ɔwɔ mɔte obiara hu dɛ wɔayɛ akɔnɔ nso obiara atwa dɛ ɔbɛn bi yɛtwa dɔma no na aka nsi so ne suma no bi wɔ hɔ ama mepɛ wo so pɛ nti ɔnyɛ hwee nti nkyɛ ɛyɛ kasa bi no ɔmprɛ fom na ɛnda dama kasa no ɔnka wɔ dan mu ɛnda wɔka fom do na ɔnanam ɛbɛyɛ ne panyini na ɔkasa dɛm a ɔnyɛ fɛ na dɛm panyini mmiri bi dwa ɛbɔtu bɛtu afrabɔfo a na ɛrekasa ɔdze dɛm kasa no bɛkyerɛw hwɛ mmani biara sɔre sae a ɛyɛ ofi soro na ofi fom so yɛhwɛ history empire sɛ wɔbɛsena akɔ ɛbɛhwɛ na mmɔframma no mbu mpanyimfoɔ sɛ na magyimfo so ayɛ wɔn nzama no ɔma mmɔframma no so ebu no ɔmba nti ɔyɛ nyinaa yɛ n'asɛte central region yɛnyɛ hwee koraa nti yɛnya yɛ n'asomdwe nti ɔba dɛm no a ɛyɛ yɛma kasa bi nkɔfom ahobɛhyɛ so nkyɛn yɛ yɛnyim dam ɛyɛ yɛdze adwumadzen na yɛdze kasa yɛdze bi yɛbɛtumi ayɛ na yɛdze kasa mekyɛ no n'adze no nkyɛn ho hia yɛnhwehwɛ so yɛsrɛ wɔn yɛma no nkɔfom na wɔdze adwumadzen na wɔdze tete yɛn nti dɛm yɛhu no bi dɛm yɛhu 2020 elections yɛwɔ opposition ti na yɛnyɛ sika yɛne nkurɔfo a wɔgyina ɛban no akyiri no yɛnyima wɔyɛ ma ɛbrɛ sika na wɔamfa nhyɛ election no mu ɛba dzaa na wɔanyɛ nso no nsonsuando no ɔkɔdu dɛ wɔnakɔ nansa bi wɔyɛ hɔ nansa wɔ Kumase ibi ana wɔpɛ dɛ ɔba sika he na wɔdedi n'akyi wɔbɔbɔ ko a ɛdwene hɔ ɛnta ase ɔkɔdu ewie na ɔyɛ dɛn nyɛ sika na wɔhwɛ ma wɔdze to aba no wɔma yɛnhwɛ ma ɔbɛyɛ a yɛbɛnya obi a ɔbɛka hɛ no abom ɔba ma nyina yɛhu dɛ central region yɛkɔ yɛnyim a ɔyɛ obiara n'enyiwa da ha o ɛyɛ yɛnyiwa da ha yɛn nkurɔfo nso bɛnyiwa da ha ɔsɛ na wɔnyim dɛ wɔn nsa ka hɛ na ɔbɛyɛ yie ɛhɛ na yɛma ho kwan a ɔbɛba dam yɛhu bi da mmea ma ɔnsi bi ehu Professor Jenana Opoku Ajima enso nsɛm ya wɔtoma adehye ya wɔn mu ndisi amanyokuo mu ɛwɔ wɔn mu abatoɔ ya ɛkɔso no ebusuafo ebi ɛne yɛde adan mu yi ndisi amanyokuo na abatoɔ no mu nsɛm asante mantam ha sɛ ɔpani baako wɔtwe ne ti sɛ tita ne di brɛ wɔ asante mantam mu ndisi amanyokuo no ti mu no onyaye ankɔpɛ ɛyɛ owura Enoch amoako nsia ɔno ɔkyerɛ sɛ ɔnhu nneɛma yie ɔnhu nneɛma yi ɔkasa na ne di nneɛma bi ho pra na ɔboa ɔhɛda nte nneɛma sikura afi sɛ adeɛ bi wɔ hɔ no ma awia nhɛda ammom koraa na wode yɛnti no asɛm ndc deɛ sɛ ɛyɛ abusua nti nɔkorɛ ne sɛ ɔne mu ahyia nyinaa nneɛma nyinaa kɔ yie na ɔkaa sɛ nnora yɛto youth ne women ɛno a yɛntumi anto elections committee n'adwuma a ɔmayɛ de basaa obi de injunction to so ɛno akyi list a wɔsɛ yɛde to aba deɛ ne titiri schoolfoɔ no deɛ na nneɛma bebree nkɔ yie mmerɛ baa mu sɛ yɛka ho asɛm akɔdu baabi no na wɔsɛ yɛgye aba no to bɛyɛ anadwo bɛyɛ no nwɔtwe no nti yɛanto ɛnɛ yɛawɔ party office sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpanyimfoɔ bɛtumi atoto anwummere hɔ na mefii bɛyi afei ɛna ɔmo se ɔkyena yɛbɛto na ɛkyena aba no a yɛse yɛbɛto no kora ne sɛ ɛnsɛ sɛ party no yɛto elections na aka no kora nyinaa ɛsiane sɛ committee no adwuma ɔmayɛ ɛmfa kwan ɛman yɔ ɛna yɛyɔ ɔkyena sɛ ndc ba power yɛbɛba yɛba sɛ yɛbɛtoto nneɛma nyinaa kama na leaders na yɛkɔyi wɔ mo ɛne nneɛma a yɛtoto saa nkurɔfoɔ yɛa bi ɛne yɛbɛyi wɔ ma ɔdi man no nim nti sɛ yɛde saa adwuma ɛhyɛ wo nsa na woanyɛ no yie a yɛde ɔman no hyɛ wo nsa a wontumi nyɛ no yie nti wɔse yɛtwɛn so na yɛtoto no yie bebree wɔ hɔ a mbɛka sɛ wo party asɛ me deɛ ɛyɛ a memfa no saa fa no sɛ ɛyɛ man no asɛ ɛsiane sɛ party no ɛne de aban ba yɛwɔ asɛm a yɛka no fie wɔde yɛka no abɔnten sɛ yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛbɛyɛ nneɛma with impunity yɛde aman no ma yɛ a wokae sɛ mmerɛ bi atwa mu yɛwura kufoɔ ade wobɔ ntoa nnipa bi moka ne ho sɛ partyfoɔ ebi kɔka sɛ wɔ party office ane yɛabɔ no ɛduru baabi sɛ party chairman koraa national chairman general secretary mu yɛsake wɔ mo yɛka yɛ sɛ yɛ afi sɛ ɛnnɛ aban no baa yɛkɔsi yɛ nsɛm ɛnnɛ nsɛmtwerɛfoɔ koraa kasaa ne yɛboɔ mpanyimfoɔ kasaa ne yɛsɔ wɔ ma no yɛnhwɛ ma no nyɛ saa enti abato a yɛto no ɔkyena no yɛntwe nhyɛ da mpanyimfoɔ no sɛ ɔmbɛto na sɛ ɔkyena yɛse yɛbɛto a ɔnhwɛ a na mfa papa ama mmara kwan biara so yɛbɛfa so
on the 8th ya na anu ade party no e the directives bi e by release 46 almost say region bia enkosi the 9th of this month o delegate list no untimi ntoto ho nsem wie ye no twe aba no e hyeda me no kasa enwumre ne the list am provisional no yes omo ma be mkoto obi 100 cities the team no hwe mu no nipa no bi mu wo ho a omo wu edin bebre wo ho a enim ba bi o photocopy de ye wu hu din no kra mre e list ni nyina atwere koma committee ni se animonimu ya mo me nhwe na ye ntoto se me no ti hoyi omo ntwere me kra se data omo sak abusua wei aye opani Enoch nsia amoako na wohwe anim se titira ni dibre wasante mantama ndi sa wonye korodi mu no ne nsa ebeka na ensam nyina na free da adwumade no ehase ye bepene ema yato ye mpene ma yento me ntiase awia mom ene ade no ye nua ba ma kwa me wuredu ena di asam na chi a ofa kwa me ruade asomdue nka wa no pay kwa me wuredu ruade asomdue nka woteme nka ye boy hombody bi ase ne nua ba ma kwa me wuredu ebedi nkomo na kwa me nkroma suapon no mu wono na ewo ho no mu a nkyem ntidiro na wo kyekere ede ba yen free da wo sha banase beka kwa me ma che woteme nka kwa ma free da meti onka yie pa na pom te sen onyankopon adome ho ye pa kwa me kakra ba na wodi so ni ti ho de ama yen kwabra said ya wodi kaka ene ndisa amanyuko dwumadi a omudi wa santimantem ho titru ye Ghana mfana nyina omo so aba no omo tubi na anu fiada na nka se omo eto omo de bla omo sha ase ewo emaburu edomfrefo ene ema domfrefo no egina pen no na ekoba se na ohaw kakra atimi aba ho a ye nua ba ko a no Emmanuel Atanga a ono wogemu bi se maburu domfrefo ba di ekiri wo pre de bi no wo hono mu a ekoba se na onime bi a wonti ase ti kwagye injunction ede beto so ema abato no ekoye pinsu wo hono mu a entumi amma so no na anapa no uhwe media na ekoso na nka sese nipa dom a mo eto aba no nyina no aye ready na abato no tumi koso no junction no ntumi amma so no enam so ma ye bopini gomteni a wohwe abato no ntutu yeso ewura nuri dim ama ono so etire mu kire se enche kura ayade a abato no betumi akoso nti santrefo ne polisifo ne ahwefo nyina no momodian se obenya ahwefo no atewo mu eno enam so ma bra wakan be meet aduonu akire no a de hu yanse na akwese oye dwumteni ma ndc amayokwe wasante mantem ha no ni seja asoro ani ne woba na ni nyina ne se wakodi nkume firi njanhia omde beto so no so amasa bi ye yiri bi afiri so a kwan mu da ho se ombetumi ato aba no na kwabna bra abato no yes be koso bra na yisi a oba behwa dwumedie no so aba ba hyehye omu nnwuma nyina na abato no za aba bekoso wa ye hu de ye ya kofa we foforo ba ye de hu ya ne se enjanhye foforo so firi baabi abobom se etusu ekomu ana se Atanga kru yai ene wasan akofa foforo de abato so se enipa dom a omo beto aba no wohwe domfrafo mebru abedi akire de no a ono gyemu bi no a wona ese omo to aba na ye frɛ wo omo ten no omo se de na omo dodo a se omo beto aba no ori se wonim nipa dunkro pe na akwa so akoye nipa be aduanan baako na no na wo se won tia se na eno ekofa saa ya asemiwe ede beto so a ema akoye penso no de ekowie mu nyana na se kama se me kase na abobe no num ene fa ede kura ya na famuni na dwumedi na ntumi amaso no na esa abato no etumi ye call off na se ye gya to kura na emripamu yetumi ababato eno na pani ne kire mu se onyankopon ya adoma enura no eye memre no ombetena se no mahwe hye bia betumi akoso na nyankopon ya adoma o matumi ato aba nti ene kwona ene abato ne de mpanifo ama ya te asese esanse o mantumi anto maburu domfrefo ne ema domfrefo de no ene kosie de bebia no omo de beka de position ahodo a se omo to no enne no so ho ama omo tumi ato ama na yeye na nka me pekwan abbo wona na omo ejina yewura no dovi no wo ejina home so ha ya wabre why yo eni njino yankopon ya adoma kwa bia so no ye beto saa ba wenti kwamna ye firi ha ye nyina de ani kire wo stadium ho na yakwa akohwe abato no ni sunsuanso ni de beba eni de be firi mu ababia amanfo ehu ntie ne de kan ke kwa bia so no abato no betumi abaso wo sports stadium bra mo yie fi Kenya West ade aba stadium a eho na dwumedie no ebetumi abaso enyum ene de mu nyina amoni adwuma yenu aba ma kwa me redu ana ye tene nkan afei agodie mu nsam
Agudie mu nsɛm madam ɛmfɛn free Ghana Premier League no ebi ɛkɔ so na sei ɛna no efiade sikɔ Tamale City share 2 ɛma Brekum Chelsea nso ɛhyɛ 2 wɔ hɔ sanso na Lagos City ɛhyɛ 2 Great Olympics wɔnom ɛntimi ɛnya no Ken Faisal 2 Kotoku Royals 1 na Enura Dan so ebi kɔ so Mediema ɛne Krobia Asante Kotoko ɛde boani kɔ wiakyɛ Kotoko etwa wɔnom ɛka baako piaw wɔnom ɛntimi ɛnya no ɛnɛ dɛ sɛ ne bɛkɔ so nso Atremani Dreams FC no miensa wɔnom de bɛsie ni ama Accra House of Folk ɛnso ne Kalela nso ɛde abɔso ɛwɔ hɔ Tamale ɛne Aduana Stars ɛnso ɛde bɛyam ɛwɔ hɔ Bechen United ɛne Accra Lions Samates ɛne Bibi ɛne Gold Stars ɛnso ɛna de bɛhyia na table no sɛ netie Krobia Sante Kotoko wɔnom de ka with 13 points Aduana toso mienu 13 points Accra Lions 3 wɔnom ɛnso ɛtoso 3 wɔ hɔ wɔnom ɛwɔ 12 points Great Olympics toso 9 with 11 points Lagos City say what 10 points wɔn toso num Brekum Chelsea ɛtoso ensia wɔ 9 points Kalela ɛnso ɛtoso ɛnso ya wɔnom ɛwɔ 9 points House of Folk wɔnom toso ɛnwɔtwe wɔnom ɛwɔ ɛma no ɛnwɔtwe nso Atremai ɛwɔ ma no ɛnwɔtwe mu toso 9 Dreams FC ɛtoso dum with 7 points Bechem United toso dubako with 6 points Bibiani Gold Stars ɛnso with 6 points ya wɔn mɛtoso dum yenu ɛwɔ hɔ Mediama toso dum yensa with 6 points Tamale City ɛnso toso du 9 with 5 points Samates toso du with 4 points afe one more mutwa to okra no ɛyɛ Kotoku Royals toso 16 over 4 points wɔ hɔ Tamale City toso du nsom over 3 points ɛna kwata kra no yɛ Ken Faisal wɔtoso du nwɔtwe ya wɔno so ɛwɔ 3 points ɛwɔ hɔ afe yɛwura mu ɛwɔ amanɔne English Premier League ni say ɛna sikɔ yɛ no da Manchester City wɔnom ɛtena fie ɛne Brentford ɛhyia yɛ kɔ wiakyɛ Brentford etwa wɔnom ka mienu wɔ timu baako ɛwɔ hɔ sanso na Liverpool twa miensa Southampton ɛtimu baako Bournemouth 3 Everton 0 na West Ham United ɛnso Leicester City ɛna ɛhyia yɛ Leicester ɛhyɛ mienu ama West Ham wɔnom ɛntimi ansimu adabraka Tottenham Watford ɛnso ɛhyɛ ɛyɛ 9 wɔ hɔ ɛma ɛyɛ Leeds United wɔnom so ɛtimu miensa ɛbusua Nottingham Forest ɛne Crystal Palace nso de boani ɛno adakɔ wiakyɛ na Nottingham ahyɛ baako Crystal Palace ɛntimi antebi Newcastle United 1 breku we de bedia ne brekum we Chelsea the Blues ɛno ada 66 minutes ɛna Nottingham Forest abranteɛ baako wɔno so ɛbɔ mmɔden ɛne efifi mu hɔ no wɔnom etimi passe yɛ na baako de ne tia head na baako de ne nan abɔ ɛkɔ 18-yard box no akyi hɔ no ɛwrade enipa bɛsɛ num wɔ hɔ defenders no obi antimi anyɛ hwe abranteɛ baako ne ti no ɔde ahead asi fam na ɔsi ade ahade na wɔde adɔgye abranteɛ baako gyina ɔkahyɛ mu na kyɛ sɛ yɛ goal hɔ Chelsea da form ɛka baako Wolves 0 Arsenal 2 Brighton ɛnso ɛnɛ dɛ wɔnom ne Aston Villa 2 p.m. wɔn de bɛbɔ ne Fulham ne Manchester United ɛnso 4:30 kɛn na wɔnom ɛdeɛ no ɛba so sei ɛna pono no esitia EPL no Arsenal de kan with 37 points Manchester City toso mienu with 32 points Newcastle United wɔnom toso miensa 30 points Nottingham Forest ɛwɔ 29 points toso 9 enum no ɛyɛ Manchester United wɔwɔ ɛma no aduonu miensa Liverpool wɔ 22 toso nsia Brighton 21 toso nson Chelsea ɛtoso over 21 points Fulham etoso enkono over 19 points Brentford etoso do with 19 points Sasuna Crystal Palace etoso do baako with 19 points Leicester City toso do mienu 17 points Bournemouth etoso do miensa 16 points Leeds United enso toso do 9 over 15 points ewo ho Aston Villa etoso do num ono so ewo 15 points West Ham etoso do nsia over 14 points ewo Everton ewo 14 points etoso do nso Nottingham Forest etoso do nwɔtwe over 13 points Samsung Southampton etoso do nkono wɔnom ɛwɔ 12 points di otwato ɛwɔ ɛyɛ Wolves wɔnom ɛso ɛwɔ ɛma edu 10 points ɛwɔ hɔ afɛyɛ monwura mu ɛwɔ La Liga ne mu na sei ɛna nneɛma si kɔ yɛ nanu fiada ɛkyɛ ɛne Girona ɛde bɔ ɛni Girona hyɛ mienu ɛma ɛkyɛ timu baako Athletic Club nano ɛbenada wɔnom so deɛ no ɛhyehyɛ so ma wɔtwa kamiɛnsa Valladolid ɛntimi ansimu adabraka Osasuna 1 Barcelona 2 Amelia 1 Sansuna Getafe enso entimi ansimu adabraka Sevilla enso hyɛ baako ama Real Sociedad enso ɛhyɛ mienu ɛwɔ hɔ na Espanol
Espanyol etimi etnefie ema oni Villarreal ehye ye kwa wiache Villarreal shebako Espanyol etimi anshebi Mallorca 1 Atletico Madrid 0 Royal Vallecano 0 Celta Vigo so ehye 0 woma shebi no Valencia 3 Red Betis enso etimi antimum sana Real Madrid ehye 2 ema Cadiz enso etimu bako ewo ho German Bundesliga ne say enesi koye Wolfsburg ehye mienu Dortmund etimi anshebi Bayern Munich ehye nsia ema Werder Bremen wonum etimu bako pe Bochum ehye 2 ema Borussia Mönchengladbach enso etimu bako ewo ho Stuttgart 2 Hertha Berlin 1 Sasuna Cologne ehye bako ema Bayer Leverkusen enso hye mienu ewo ho Eintracht Frankfurt 4 Hoffenheim 2 Schalke 041 Mainz 050 Union Berlin 2 Augsburg 2 Sasuna Leipzig wanom shamiensa Emma Freiburg enso etimi timu bako ewo ho Italian Serie A no say ena naniema esitia nanu fiala Empoli wanom etine fie twamienu Emma Cremonese womo etimi asimu adabraka Napoli shamiensa nwada ama Udinese etimu mienu Sampdoria enso ahyebi Leeds United etwa wanom kamienu Bologna 3 Sassuolo 0 Sanso ena Atlanta ene ekuo bako ya wanom soso edino abusuafo yenhwe na yenfa emamenedai wanom dia na beba so 11:30 pepepe na de ewo ho so eno no Roma ne Torino wanom ede bobo ani Monza ne Salernitana so ena ede be hia Verona ne Spezia enso ede be hihya so ewo ho AC Milan omo ne Fiorentina enso 5 p.m. wanom dia no ebeba so Juventus ene Lazio 7:45 na wanom so de ne eba so wo Italian Serie A ne mum ebusia yefa we say entwato French League anom say ena na niema esitia nanu fiada Lionel wanom eni Nice ena de boss wo ewiache obi ahya ne yonko ekabako bako wo ho Lens ehye mienu wo Clermont-Foot ehye bako wo ho Reims 2 Toulouse 1 na ene Paris Saint-Germain wanom ni AJ Oxford ena de boy ni dumienu pepepe brem ena sam game no so ebetimi abaso Brestois enso no Troyes ena de behihya so ene 2 p.m. pepepe Amalil ene Angers so ede abo ni Montpellier ene Reims enso ena de behyiam wo ho Night ene Ajaccio ama Strasbourg ene Lorient so ede ehya wo ho na de atwato okra no Monaco wanom ne Olympic Marseille ene day 7:45 wanom so de no ebekọ ho nanti no de ekoso ewo Ghana Premier League match day 6 no ena afenso nkofo amaso EPL Bundesliga La Liga Serie A ene League A no emunsem ena abusua yede amamu yebegyina wese so ede anopa no nsia blem kase bo ne nyina da ede esi asenom yewra sante yebo Benedict ne semfo panyin PK wo gina fidie dachi echinchim ne from my new screen nyina so aseda enko enfama wonom ima ene David na pamfon so ebo Dr. Silas wonom nyina hwe ye etwa yefa social media handles ne so na akuanya kwa bro no man ne dom enso e was Sompa Sunyane 98.9 wonom so ye o mafam de e de boaye ena no pem akenka for ye betena say e de ensem no so mo no eye me ohene yire ma me akua ye boa esia ma me ni menua ba me de bedia no minua be makwabna kese me ha me ni de hye wono na no pem ne tena say yes sorry so ama fache dwumadie no DJ Tofiakwa wode na pamfo e de atoa so Toffin komo. Enkoma emu hwam, enkoma enwanwa. Dede. Bechi wasum.